Maame, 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 hwɛ. Ɔfa. Na ɛgya kɔntɔ yɛ ate ne nka de. Ɛgya kɔntɔ. Ɛte ne nka dako dako bi. Na ɛgya sisi sɛ wɔ sika ni ho a na wadɔfo yɛ asa ho. Kɔntɔ me ne waa. Ho kyerɛ waa na waba. Ho kyerɛ waa na waba. Ɛnɛ yɛ a ɔba a menya bi ma no. Ɛɛ ɛsɛ deɛ ɔfa menyɛ hwee. Ɛne nyinaa yɛ. Ɛbɛyɛ ne dɛ. Bible kura kan ɔsɛ nfa nfa onim to nipa so. Dabi dabi nipa. Hwɛ. No ho kɔto nipa so. Ɔbɛdi hwamɔ. Ɔfa ase. Ɛyɛ paa sɛ ɔmfa ho nto nipa so. Dabi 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 ɔfa. Ɛyɛ paa o. Fa ho nto nipa so da. Because nipa no deɛ wo wo expect no ɛno na ɔbɛyɛ ɔbɛyɛ ɛbɛyɛ tia wo. Saa pɛpɛɛpɛ. Ɔbɛyɛ tia wo nti ɛyɛ ana kɔfo so na mfrɛfrɛ. Yo, Charlie, I'll call you back. I'm with my uncle. Nti, yo, I'll call you back. Okay. Ɔfa sɛ deɛ adeɛ baako a m'ani gye ho wɔ ho no no bu a wɔma me nko ara nti no ɛti daa medwene ho nti abere biara mepɛ ade pa ɛna ama wo ɛsɛ sɛ sɛ wɔfa obi kaa yɛ hwee mmɔ hwee so nti no wɔ ho adwene pa koraa wonhu aha na sɛ sɛ wo project no sɛ sɛ ho asɛm te sɛn asase no ɔfa sɛ asɛ mama yɛ slow wɔn kakra wɔn sɛ kurom ha ne nsasesɛm no wobɛ asase atɔ a bɛtɔ o so ɛho manso ne Matthew Macau ne saa nneɛma nneɛma nti ama so dodo ama afei asɛ mayɛ a bit eh, worried kakra wɔ ho but mede m'ani to fam because wanhwɛ yie na wanyɛ nipa pa no w'ani w'anim wantɔ saa asase no afei bohu sɛ wakɔtɔ bi asase ɛnɛ a ɔkyena kewu ɔno ɔkyena kewu me nso menni kurom ha dabi nti wobɛkɔ na wobɛba no na obi so wafa wadeɛ wafa asase no na afei na wokɔtwe ma nso sɛ kurom ase nso deɛ woyɛ yɛ a ne yɛbɔ odua ah duabɔ ne da ɔmo ano sɛ sɛ ɔmo fa mmla nyɛ adwuma woyɛ yɛ a na wabɔ odua nti me deɛ sɛ wohwɛ na ɛno no bɛha adwene deɛ a ɛneɛ na mahu ɛdan bi ɛwɔ Asokwa ɛbɛ Opoku transport ahe efie no na me yɔnko bi na ɛde ahyɛ ne nsa a ɔretɔn. Oh, okay. Eh, oh, ɛdan no si so kama ɛna plot kɛseɛ da anim a eh, wobɛtumi ayɛ other project wɔ so. Wɔn ayɛ sɛ wɔn si kakra. Eh, wɔn si baabi kakra a ɛdu lentil level. But wɔn nwie no, na dan no ankasa nso si so. Eti ɛyɛ a ɛbɛyɛ a pɛbrɛ ne yɛnkɔhwɛ na sɛ ɛbɛboa wɔ atɔ ɛno mmom because ɛno deɛ dan no si so ɛna bi a wobɛtumi asa ayɛ wo project wɔ hɔ. Ɛno bɛyɛ akyerɛ sɛ wobɛtɔ asase na afei ɛkyena landguard ɛna wei ɛkyena wei ɛyɛ ɔhaw. Ɔfa, I think sɛ deɛ ɔka nso ɛtɔ so mu because na Asokwa so deɛ kɛdɛ yie ɛyɛ Asokwa deɛ. Ei, Asokwa kane paa. Ɛdɛ yie. Me se menya sika tɔ Asokwa asase anaa Asokwa dan a sɛ anka mebɛtu me ho o because Asokwa deɛ asikafo ama ntɛm. Wɔfa nti okay ɛno sa deɛ wɔka no so I think sɛ a good idea. Nti deɛ mɛyɛ ne sɛ mɛpɛ berɛ anaasɛ wobɛfrɛ wo nipa no na wayɛ ahwɛ da a ɔbɛyɛ available na nka me nso mapɛ berɛ na yɛhyia no. Ɛyɛ paa. Ahwɛ ne akɔhwɛ. Mate mate aseɛ na anim anim yi a yɛhwɛ ntu ho anamɔ. Ae kɔsɛ asase ɛda anim koraa no ɛyɛ enough ɛna ɛbɛn street sɛ deɛ ɛnam yi a. Oh, okay. Ɛhɛn nti no wobɛtumi ayɛ biribi wɔ so quick na waa mu nso ɔbɛtena hɔ sɛ deɛ wopɛ sɛ ɔde yɛ biara no na ɔde ayɛ. Nti mɛfrɛ no na ɛɛ me ne wo nso akasa na yɛapɛ berɛ a yɛn nyinaa bɛtumi ahyia na yɛakɔhwɛ. Sɛ w'ani gye ho nko ara deɛ a, ah mɔfa sɛ mɛtaa w'akyi ama watɔ. Na nkɔyɛ sɛ wakɔ brɛ kwa. Awo mu tena yɛ o. Ɔfa na wohwɛ wote wote aburokyiri na wosɛn sika sɛ yɛmfa nyɛ project ma wo na ɛho nsɛm bebree bɛba afei nipa a sika bɛsi no so na afei wohu asɛm no ti wohu ne nan na berɛ a wokɔ berɛ yi nyinaa ayɛ kwa. Ɛne sɛ ɛba saa. Mɛmɛ wɔfa ase deɛ mentena hɔ nhwɛ ɛma wo berɛ nyɛ kwa saa da. Awɔ no mu ɛnna fam saa o. TV ho na mehwɛ koraa na yɛ na meyam koraa hyehyɛ me. Ɛnna fam. Ɛnna fam koraa nti sɛ obi obi kɔ brɛ na ɔsɛne sika bɛ fie na yɛmfa nyɛ biribi kakra ma na ɔbɛba na n'akyi pɔtɔɔ a. Ɛnyɛ ɛha adwene. Ahometesɛm. Ɛha adwene. Ahometesɛm paa. Srɛ Nyame sɛ saa sɔhwɛ no deɛ bi nto. Eh, na mebie me fridge mu koraa na meyi adeɛ tɔ da a emu awɔ no kyɛ sɛ Bɛyɛ sɛ yi na ɛnkɔva. Na snow atɔ na wonam snow mu kɔ adwuma wɔfa. Ano ɔden. Na kurom akora sɛ nsuo tɔ kɔ amanfoɔ sɛ wɔn kɔ adwuma na snow. Ayi aha deɛ tirim na ɛyɛ dɛ. Hmm. Sɛ ɛni ɛni hwɛ sofoɔ. Ɔfa. Tirim na ɛyɛ dɛ. Nkɔpɛ biribi ni yɛ. Mate wɔfa. Wɔfa se. Biribi ni na afei yɛn ho deɛ. Ɛkɔm wɔ. Swagger. Ah, na nti woahu me na wotwa mu ada ɛbɔ sɛ wokyɛ sɛ woahu me ana? Ɛnna fa kyɛ me o. Ada wo da. Ada wo kaa wei. Long story, long story. Ɔmo agye Ghana fi mi nsam. Na ife na obira wɔtaa deɛ hyɛ kɔn nyinaa yɛ visa no shirt kɔn. Nse. Kɔlɔ nyinaa na ayɛ dirty. Ohia ti ma wɔbɔ dam o. Ohia ti ma wɔbɔ dam mo nam koraa. Na yɛ sɛ wokyerɛ mu a yɛgye kaa no afiri wo nsam ama ɛsɛ wɔ ahia wo. Ɛna wɔtaa deɛ ti ma yɛ fi saa wonam koraa a wɔhyia me Benz a wɔanhu me a wotwam. Ɛyɛ nsɛm pii. Kafra kaa bi ahwe aseɛ. Ma me werɛ akɔ saa. Kaa bi so kaa bi hwe aseɛ saa emu nsɛm nsɛm pii yɛnyɛ obi a ɔbɛkyerɛ mu. Mekɔ mefiri tech koraa na ɛba no mekɔyɛɛ ayi complain ɛwɔ police station wɔ tech junction. Adan wɔsɛ nya police ayi police asɛm. Asɛ asɛ wanted koraa san bɛtɔɔ me mabrabɔ. Ah hwan na ɛpɛ wakyew. Ayi wɔn gyee kaa no firi nsa no wɔn san yɛ no wanted no san maa. Ɛ girls na mmienu. Ah. Wɔn mmienu nyinaa. Ayi ayi no deɛ ofiri ayi baayɛ no South Africa baayɛ no. Ah saa girl na Kɔkɔɔ no ɛnyɛ me nwanwa. Ah girl na wayɛ soro ha sɛ bɛba so apɛ. Ah. Oh okay. I see. Anyway, biribiara ne ato bo ase. Oh, nkurɔfoɔ yi bia. Wɔn hu station hɔ, wɔn nso wɔn nkyia wo. Oh. Anyway, eh, baba wei deɛ, wɔn nsa wɔ ase. Mate sɛ Sikesh, ne girl, ne boy yi a wɔnyaa no nansa yi, wɔne n'agya ɛyɛ ɛyɛ aba. Sɛ sɛ wei sɛ nkɛmfa ho. Oh. Ah, nso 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 wɔn nkɔmɔ yɛ wɔn nkɔmɔ. Mate, wo deɛ never mind. Mate. Anyway, mate sɛ efo nso so ne ne eh, ne girl no, wɔn asan aba back. Ah, hwɛ. Ayɛ sɛ wɔn ba abɛware koraa, ɛno nso so ho asɛm akɔsi sɛ. Ɔyi, wɔn aba back. Sɛ after sɛ wɔn baayɛ no, wotumi sɛ pantan pantan wale wie yɛ no, wotumi sɛ wabi awale akwan ama fie hɔfoɔ. Ɛbɛ fie hɔfoɔ. Pantan wale wie yɛ na na efu nso so ne ne broni no yɛ dɛ. Sɛ mate yɛ sɛ wɔn ba abɛware. Nti after then nso no, na nka cash no ne ne boy ne ba abɛyɛ the same thing. Ana ɛɛ yɛfrɛ no sɛ ɛɛ girl no so ɔmpɛ boy no bi. Girl no anaasɛ boy no? Ɔso ɔmpɛ no bi. Boy no boy no so ɔmpɛ anaasɛ. Ayi boy mu no so ɔmpɛ cash no bi. Na sɛ wokyɛ ma bɛma na agya. Ɔmo se cash no anyini o. Wɔn so wɔnyini asɛ ɔmo de nyini case na ɛyɛ dɛn ɛto ne so. Sɛ mmarima nso mpɛ ɔba mma ɔmo nyini o. Dabi basa na fi mu tena kyɛ ɔbɛwe dwene. Ɔbɛwe dwene ɛdwene so deɛ. Dwene so deɛ obiara mpɛ. Bra no so yɛsɛ yɛsɛ ɔyɛ noble man like bɛrima mu onye. Wei no deɛ ohun na kɔnɔkɔnɔ bi o. Saa. Yeah, me a meyɛ bɛrima koraa sɛ bɛrima kamfo ne yɔnko bɛrima. Na ɛsɛ sɛ bɛrima na ɛbɛrima. Ne ho ɔfɛ paa. Boy no ɔfɛ. Ana ɔsan yɛ quiet. Ɔwɔ mpɛ kasa ne. Ɛsɛ ɔyɛ educated o. Ayi ayi ayi. Wɔkɔ school. Wɔsan to nnwom. Mm, yeah, yeah. Ɔsan nim Kristo. Ɔbɔ na brabɔ sɛ. Sɛ o. Wohu na like ne nanteɛ ne biribiara sɛ ɔmo ɔmo bɔ golf no. Ɛyi, wɔn bɔ golf de. Na wɔn hia ni ɔbɔ golf da. Dabi. Dabi. Boy no wotumi sɛ wɔ bi. Ɔnyɛ atitirifoɔ ne ani tirifoɔ na ɛbɔ golf. Nti wei no cash no. Ate sɛ yɛse ayi no cash no te ne fie so. Ɛna dɛm mu na ohun ne Ghana card. Aha, ohun cash Ghana card ɛwɔ dɛm na ɔsɛ ah. Na sɛ o Ghana card mfie ɛwɔ so yɛ. Mehyia ɔnyɛ mfie a ɔbɔ kyerɛ me no. Ɛna ɛkɔyɛ sɛ nsɛsɛ. Wotwam ɔmo anya anware wɔ ho. Aha dabi dabi gɛn na gya. Na meka sɛ ɔsɛ wo nka nkyerɛ me. Hwɛ. Ahokyerɛ yɛ o. Obi a mese menka asɛm nkyerɛ wo. Ɛyɛ ɛnyɛ hwee. Oh, asɛm o. Ɛnyɛ hwee. Bɛɛ dɛ. Mate, nti wode hwɛ ho sie wate. Oh, ɛnɛ de so deɛ menni ma me ma mo namba no mɛtɛ yɛ mɔbɔ wate. Saa. Ayi, madamfo bi na ɔse catfish anwummere ne nke atoto. Nti na pɛ sɛ ɔkɔyɛ sɛ adwuma no bi. Mepɛ sɛ mehwɛ sɛ catfish adwuma koraa bɛboa me. Mate sɛ wo namba naa. Me namba naa. Asɛm o. Na wo ne nam ne. Wo kaa ne wɛ. De obi a obehu mi bia me kaa no wɔ he na ombisa mi o. Wo shoe no wɛ. Me shoe obi a bisa mi bia me kaa no a me kaa no wɛ me shoe no so. Asɛm o. Wo shoe no wɛ. Eh, me tu so na gu dɛm. Na wo tie nso wɛ. Ne nyinaa gu dɛm. Wo brush no ayɛ ade brush wo tiri no ho no wei. Ne nyinaa gu dan mu. Wo duster no nso ade pepa kaa no ho da biara no nso wei. Asɛm ato me afi no. Ɛna wo specs no nso wei. Afi bi esan saa ntoma no deɛ sɛ mepam bi hyɛ. Mɛpam no top and down ahyɛ paa. Nko besie. Bi esan. Nko besie. Asɛm no ato me. Ah, wo de sɛ hunu ɛɛ wobɛka akosi da bɛn. Ayi sɛsi na mehyia yi ayi ɛfrɛ sɛ Venza. Asɛ nkɔmmɔ bi a wodididi no like ma ɛyɛ me tuutuu bi ne ade. Asɛ wodi nkɔmmɔ afa ɛyɛ wo kunu no side ne ade nam sɛ wɔ daabi. Obi asɛm deɛ mentumi nkyerɛkyerɛ mu. Wɔse me bɛrima no ayɛ dɛn? Na wanya ne nteɛ sɛ ɔne wo ɛnwale bi mu sɛ deɛ nam sɛ wɔ daabi. Obi asɛm deɛ mentumi nkyerɛkyerɛ mu. Ɛna ɔkɔtee wɔ ɔkaa ne sɛn ka ne yie kyerɛ me. Ɔ like ɔno no to me ɛtoto me ma no nam sɛ Mennim biribi saa, ɛna menim nso sɛ obi asɛm deɛ mentumi nyɛ dɛn nkyerɛkyerɛ mu nkyerɛ no. Fa no bɔkɔɔ na kyerɛ me sɛ ɔtoto ano no ɔtoo ne sɛn, ɔkaa ne sɛn, ɔstartee ne sɛn na ɔwiee ne sɛn. Ɛna mekyerɛ sɛ ɔyɛ sɛ ɔstarte no ara na me me breaki no down. Wate aseɛ? Adɛ deɛn na ɛkɔ so? Wɔse deɛn? Me, watete sɛ deɛn? Mennya nware biom. Ɛna me ne no agyae. Ɛyɛ ampa nso so anaa? Ɛno nso ɛfa ne ho bɛn? Sɛ ɛyɛ ampa anaasɛ? Ɛdeɛn na ɛyɛ ampa? Sɛ wo kunu no ne wo. Sɛ me mete wei na wabɛka m'asɛm, manyɛ obiara sɛ swagger na maka akyerɛ wo. Ɛna ɔbɛka kyerɛ no, ae. Ɔyere pa sen me, ɔsen so owó adum. Asɛm o. Eti me kaa no deɛ ɔma gye o. Kaa no deɛ ɔma gye o. Na wiase nkasa ɔn. Ɛ de bia meka kwan yɛfa so pɛ sika ɔn. Ɛnyɛ den sɛn sɛ sika nyinaa bɛfiri wo nsam. Ne den. Ada, wɔn sɛ wohia mfutuo paa. Sɛ sɛ. Kyerɛ sɛ, mada adwene ho ara hu sɛ sɛbi sɛ woantoto wo berɛ yie a ɔn, wobɛdi 80 na sei a. Me a menim sɛ wɔ abusua mu o. Blue yi, ɛna wo trouser black yi. Sɛ wɔ abusua mu o, me papa nso the same thing o. Onya kaa ne yɛgye kaa no afiri nsam. Ɛne sɛ ɔde wu yi a me nso so menya kaa yi a yɛagye kaa no afiri me nsam. Ah, nti afei deɛ yɛagye wo kaa no. Oh, wɔn agye o. Wɔn agye ama ho nsɛnsɛm bebree. Ɛna wɔn fa me boɔ mmerɛ mi. Ya meka sɛ wohyɛ me nkɔm. Wɔamfa boɔ no amba. Ɛnneɛ mɛtwɛn ɛyɛ afa bra wayɛ. Ai. Esi a mepɛ gospel koraa kyekye me werɛ. Wonni gospel ayi song bia o. But life ɛyɛ style bi paa o. Ewurade, sɛ menye sika paa na mabɛbɔ fam ama atamfo asere me. Ɛne nka ma menye sika da. Memfa ahokyerɛ saa nkɔ owuo mu. Hmm. Oh, si si. Na mo ho nyɛ ha na bie gate no na ɔde ɔhwehwɛhwɛ hɔ nom na ɔhwɛ. Why? Ɔfa dan why? Ai, efie no ɛyɛ ha yɛ. Ɔ ha yɛ ha yɛ kama. Ɔn sɛ bɛɛ ko taa no. Aha nyinaa da hɔ. A kyɛ sɛ daakye biara. Ɛnɛ wɔn ɛnɛ wɔn ɛnɛ maame nkyɛn na mɛ na mɛ tɔn. Ɛnna ewura fie hɔ yi. Wɔn kɔpem gate baako na ɛda hɔ ma ano ɛbɛpem a. Gate baako no deɛ ɛsɛ ayɛ rɔd na ɛwɔ hɔ no ɛno na ɛwɔ no hɔ ara deɛ ɛwɔ soro hɔ ara ba. Sɛ wate koko transport bi fie na wɔkyɛ Ghana sikani kɛseɛ ba fie na wɔkyɛ tena na hyɛ wopɛ sɛ wotumi tɔ wie deɛ obi a mɔntɛm ayɛ toma no akyɛ obi a mewɔ a mɛtɔn obi wɔ yɛ amasa na ɛde kura tata. Bɔdeɛ no deɛ ne nyina bɛyɛ deɛ ɛba aha nyinaa ɛba ɛbɛsi wɔn koko transport fie na ne no na ɛbɛbɔ hyɛ wɔ hɔ wei sikani ne ho fama koraa fa wa ɛyɛ yie wafiri mu deɛ nanso ne mma wɔ hɔ ɔn nti asase na ha nyinaa no deɛ nka ho ne bɔɔdeɛ no bɔɔdeɛ no deɛ ka ho ah ade no a yɛbɛtɔ no bɔɔdeɛ no ka ho ɛnkeka saa ɛyɛ asase asase no so na bɔɔdeɛ no sie asase na wotɔ wɔtɔ bɔɔdeɛ wɔfa sɛ ɛno deɛ gya hɔ ɛde asɛm na ɔne mɛka ne saa sie sie na ɛba ne saa na bɔɔdeɛ no ɛbɛ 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 wo fie ha na so wɔbɛ ɔbɛma me mfie mmiɛnsa na mede atwa bɔɔdeɛ no akɔpɛ dabi dabi ɛno deɛ ɛtɔ so ɛni Ghana mmara biara mu jasa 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 mede saa na na nti sɛ mebɛyɛ nti sɛ mebɛyɛ project bi a mema wo mema wo ɛdeɛ mmiɛnsa wobɛyɛ nneɛma bɛtwa gu wobɛyɛ project na nneɛma dabi ɛne sɛ metɔ deɛ a metɔ deɛ a ɛne ɛsɛ ɛnya tɔ a yɛatɔ ɛne yɛbɛka no ho asɛm. Asase no anwea bi a ɛwɔ so bi akora ɛyɛ dea. Ɛne deɛ wontumi nka no. Sɛ wɔde mentumi nka saa mate yɛnka sɛ ne hia fie no ni. So ho. Efie si anim ni ɛna asase no nyinaa na ɛda deɛ wɔpɛ sɛ wode yɛ biara no. Aha yɛ kurom. Wobɛtumi ayɛ stores nyinaa wɔ anim na woayɛ no apartment apartment na ade ama nkurɔfoɔ. So ho. Nti ha deɛ. Dan wei koraa no na na medwene ho yie paa o. Wo sɛ na ayɛ sɛ nka bi koraa nka abɛdwiri agu but wei no yɛ plan paa o. Ɛ wohwɛ sɛ deɛ sisi hɔ nom na sɛ deɛ ɔmo asi anwene no no. Me nso me plan na mede nam no yɛ different. Meka kyerɛ wo. Ɛne ɛne ampa deɛ. Ɛna meka kyerɛ wo. Wei sɛ meba bɛdwiri agu wei nyinaa yɛ ka. Because back for laborers and I have to pay them. Hwɛ. Ɛyɛ ka. Ɛɛ nti sɛ no. Tie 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 ka tie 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 ma ɔfa ase. Ti de ma ɔfa ase no so ka no ɛɛ ka. Wɔfa ase ka tie tie wɔn nso nso nya sɛmpa bi ka kyerɛ na ɔde aberanteɛ so ate aseɛ. Wadwene nyɛ sin no. Ɔhene sɛbe woso bɛsi tuutu a ɛte kɔnwi deɛ ɔnyɛ bi da da bia ɔte kɔ ɔtwi mpa. Woso wobɛtɔ saase a ɛdan abu agu ne kaa bɛbɔ deɛ ɛno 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 ɛfa ho bɛn. We adwapadeɛ na wopɛ sɛ woyɛ. Ɔfa na bɛwe deɛ fa asɛm ayɛ ka. Sɛ watena kurase akyɛ. Me yɔnko no no o. Mate. Wɔtena kurase kyɛe paa. Me sɛ mebɛdi kuro mu kyɛe paa ansa na mekɔfa no aba. Ɔfa nti wode yɛnka yɛnka price no. Sisi ano ne kɔ akra te sɛ. Ɛbɔ no ɛbɔ no. Ɛɛ deɛ kyɛ nyaa sɛ. Me no meyɛ contractor. Wɔde biribi ahyɛ me nsa. Ɛyɛ 30 billion. Na kɔ ɔpɛ 40 billion. Which is 3 million Ghana cedis. 30 billion. Na 30 no me koraa no wobusa onua yi a na me ne obi na aka a wɔbɛtɔ. Ne wɔfa ne ne mɛ. Ne wɔfa no no mesrɛ wo. Wɔfa ne mpɔn wate ne hɔ na di ma adeɛ. Enyini na ayɛ me sa fa kyɛ na me ne obi ka ho asɛm a wɔbɛtɔ nipa ne kura sika a wɔde wɔde ayɛ ready bisa no kɔɔ na meyɛ no na ɔtee sɛ mebɛtɔn na ɛyɛ wei nti no na ka 40 hɔ na ne gya nanso wowɔ fa nti 30 no ɛhɔ na ɛda. Deɛ me mekɔka kyerɛ fiewura na ɛpum na mmom no 30 hɔ no deɛ na wayɛ sɛ ɔne no mɛpem no ama watu wagye. Ma me ne mu wɔfa sɛ mefa adwene kɛkɛ ɔfa ɔfa sɛ deɛ te ne sɛ kɔfa nkwasi adwene bi afa bla na nkɔmɔ sɛ mo de gye 40 billion ɛnam sɛ 40 billion no deɛ ano ɔden dodo na sɛbi yɛde agorɔ akyɛ nti sɛ ɔmo yɛ ho biribi na ɛbɛyɛ yie deɛ a ɛna ɔmo a ɔmo nyɛ ho biribi ɛna ɔmo mo yɛ ho biribi bɛduru sɛ ɛto deɛ ɛne ne nka kakra hwɛ adeɛ ebi a na ɛbɛyɛ na ha deɛ ɛyɛ kuro mu asase wonya nka m'ani bɛgye ho paa nti nsa mpem no wode saa na ne nka bio na ɛhwɛ deɛ kyama wei deɛ efie ne asase tɔ deɛ nti sɛ tomatoes. Ah, dabi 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 ɛnyɛ ntosi dua koraa. Akwadaa a wɔn na ɔbɛwu kuro bɛwu tubo dɛm nka. Ɛɛ o deɛ ɛɛ o se 3 million adeɛ mate but ka mma ɔbɛyɛ 2.8 a sanka nyɛ bad 2.8. 2.8 ɛɛ ɛnokorɛ baako pɛ sɛbe me yɔnko nie na wɔfa ase no me me ne nipa no baakɔ kasa ne mmom no me me percentage ne deɛ meka kyɛn sɛ 20%. Ah, 20 ne deɛ meka sɛ meka sɛ chama 20 deɛ yɛbɛyɛ ho ɛndeɛ sɛ nna no meka sɛ yɛbɛyɛ 20% adɛn wɔfa sɛbe meto yi sɛbe adwuma me yɛ ano no ɛ adwuma yɛ ano no but no me wo baabi bebree nsase bebree a sɛ no adwuma me yɛ ano 20% deɛ ano ɔde ah wo ntɔ cement wa one wo wa wontua income tax diawe fɔ ngye sika wei kɔ obotom free kasi asɛm a bɛka kyerɛ me no no ka kyerɛ wɔ fa oh chama dɛm sɛbi bɛn ho anwea na atɔ ɛ MP fo no ɔmo wɔn na ɛtɔ petrol MP fo ne ministers no ɔmo nam wɔn na ɛtɔ petrol. Wɔn na ɛsɛ wɔn ntɔ petrol. Wɔn na ɛka kyerɛ sɛ ɔmo tɔ ataade ɔmo hyɛ kura tua ɔka yɛ. Mɛ na mɛ ka mi papa na. Mɛ dɛ mɛ dɛ mɛ nka ho. Ɔyɛ yɛ wɔ mi ansa na yɛ wo. Mɛ nim saa but sɛ deɛ wɔka no sɛ ntɔ asom ɛsɛ mtumi ka sɛ ntɔ asom. Na wa wɔn na di MP minister watɔ watɔ petrol da. Mɛ ni mo fa se yɛn ka ho asɛm na wɔka na asɛm ba yɛn ka ho o. Asɛm ba wɔn mɛkyɛ mɛ mɛ mi o di mɛ se minister bi antɔ petrol. Wɔn tɔ petrol o deɛ yɛn yɛn fɛ no nto nkyɛn deɛ yɛ kan no nti o deɛ o o 20% no deɛ yɛ mesrɛ wo deɛ mempɛ sɛ ɛbɛtwe no tenten deɛ ɛyɛ mɛma sɛ sɛ na ka bɛyɛ 4 billion no nso na yɛ sɛ deɛ woka yi deɛ na aka 10% 2 billion ma me ma wɛkene nyina wɔ me tiri mu dada mate ɛno deɛ yɛ nka saa sɛ obi bɛyɛ adwuma bɛka sɛ ɔntua contact ɔntua ho ahoa na sɛ wontua na montua income tax mo agent foɔ mo gye sika na montua income tax montua hwee no deɛ na ɛmfa nkyekyere ɔman no na wɔn nso wɔn bu maa no deɛ baade na wɔn mu tua eti yɛpɛ kurɔmfoɔ a ɛne wo wɔn de na tua yɛpɛ kurɔmfoɔ pa wɔ ɔman mu a ɛne wo ehu wei aa sukuu a mo antumi ankɔ bi nti ɛne wo ɛna ama wɔn di wɔn panyin bu yɛ saa obiara nfa hwehwɛ na ka mɛ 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 obiara nfa hwehwɛ mu o ɔman ɔman ba pɛ bi a wote ɔman mu a ɛsɛ otua toɔ. Tima, si asɛ wo ne hɔ pa like mo ntɛm asɛm na asɛ yɛ ayɛ worse. Asɛ disrespect no still na ɛda so kɔ so me ne wakasa saa but still na mehu saa sɛ wokɔ so ne ne ɛyɛ saa adɛn ɛdɛn na ɛkɔ so tema ɛnyɛ biribiara sɛ sɛ wontumi nka nkyerɛ me sɛ ɛnyɛ biribiara. Cause ɛnnɛ a na mooko, ɔkyena a wei sisei, ɛnnɛ a wei sisei. Ɛnsa ɛnyɛ nice. Me nso me ne wo akasa sɛ wo papa Ɔkɔdii me deɛ. ho kɔnkɔnsa bi na mente ase na me ne bɛko. Ɛnyɛ ɛnyɛ case Ɔkɔdii wo bi. ho kɔnkɔnsa like how? Nsɔle yɛn forget it. Tema tie me tie me. W'adamfo ne me biribiara ni a ɛwɔ sɛ me biribiara menka nkyerɛ wo. Sɛdeɛ ɔyɛɛ biribi a mɛka kyerɛ wo kɔdi ne dwuma no nti sɛ biribi nkɔ so a me nso so ɛwɔ sɛ mebisa wo sɛ deɛ na ɛrekɔ like mente aseɛ da biara wo ne ne ntɔkwa no mente Ɛna biribi mese ase. ɔkɔdi me ho kɔnkɔnsa ɛna mebɛdi ne dwuma that's it asɛm biara nni hɔ bio. Hey, Tiba, asɛm wei deɛ ɛyɛ me nwanwa kakra o. Adɛn? Ana ɛnyɛ deɛ meredwen no. Deɛ wɔredwene. Deɛ na Eh, wɔredwen. Asɛ metete nsɛm bi about you and him but I don't know sɛ it's true anaasɛ ɛnyɛ true. Asɛm bɛn a? Eh? Asɛm bɛn na wote? Oh, na mempɛ sɛ mɛkɔ deep about saa nsɛm no but asɛ deɛ wo reactions nso so a woyɛ no yɛ akyerɛ sɛ deɛ me meteeɛ no ɛyɛ nokorɛ. Then Nti na wote. woyɛ saa. What did you hear? Tima. What have you heard? Like, wo de ka kyerɛ me deɛ nti a Ɛna maka kyerɛ wo sɛ ɔkɔdi me ho kɔnkɔnsa. Ana I just mentioned sɛ ɔne ɔkɔdi me ho kɔnkɔnsa ana. Nti kɔnkɔnsa ne pɛ nti na ɔsɔre na de bia no ne eh, back and Na sɛ front. ntɔkwa a mene ne bɛko ofie nyinaa ɛwɔ wo ntɔkwa mene bɛko yi. Mene mene ne nko ntɔkwa bia biom yana. Asare wo ba fie hɔ ne deɛ ɔde wo yɛ ɔne adeɛ na mene bɛko yi. Ama aside that sɛ wo hu sɛ mene na ko biom ana.